Odofo enesoso aye onyame pe ema menu mienu ahia ewo Adom TV dwumedie we eye Nkuranhyensem bre ya me amte dwumedie ho chiame edi amjeso ene Apostle Dr. Nita Kotego mame na asese wapemre na obehwe dwumedie we ewiase nyoma ye nyina no nyina so eba akopɛ enye se Nyankopɔn enye se bonsam enye busuapani ena nye obi okire wade ena nye school akoye ena nye sika wo ana sika woni ni nyina so ene wu ankasa wutimu po a wode nam. If you want to make your life different, you need first to accept that you've made wrong choices before today. So person wa bra bossa sesa o person wa ware sesa o person uni pedu ene ban sesa ese oji musti say timopo bi wa fa nano no amwa. Admit the choices you made till now that has brought you this far, and then begin to examine these choices and replace them with the choices that will create the difference in your life. What you need to understand is that everything you've become so far was because of a choice, and you can change your current situation by changing the choices you make. Choices are like seeds. Yetimo po ete say aba. So ofa timo po a wo de aba ahye fam. So ofa wo tentimo po. So ofa ahoye timo po. So ofa empo tuhye da timo po. So ofa aniha timo po. So ofa abonfia yo timo po. So ofa hahaha yo timo po a wadua dia wabi na ebeba so. Ebeso aba amwatwa. Na eya na ofa timo po a ya na ese obi sa say se timo po a mefei se me didi djuma so so be na beba. Would I be happy with the consequences that I will face as a result of the choices I'm making? Wanka onkwa susu obi nhyew fanse bia wa hye ababa wa bi wo yere na wo ababa wa bi ababa wa nice yo because pen obi nhyew wa dwene mu na ye wo se ababa no nice e bia no ababa wa ka so nice onya nice mu obi enti sa wa dwene mfoni a watwa no nice no ene mama wa fi wo yere chi akopa ababa wa no obi anhyew ena akopa ababa wa no so sebe na ne ko e bibi na nyinsem ba enye obi na hye wo enti abrabo aye bui no timopo bi ebefa no de zonso ba ena ayere be che won so na de ntokwa ba fi a enya ayere na ye eye o timopo ba ko ofa no ripple effect ene ntokwa ba wadi enti ya na ofa timopo a ese won se timopo a ofa no zonso no nya won ko ene baba oso baba nipa bebre so se be aso anopai ana wi a wotie mi ana nyuma bi a wo bi a wo hwe mi no wa mu na wanim ubu afu ho abrabom wo na wo kura animuna no ne ade wo ho ba nso no be ko nipa bebre eso enti abusue ya na ofatimupo a nyewunu se ne abaye bia no ebenya susanso e wo nipa dodo so enti wo ofatimupo a no abisa on se satimupo a mefei susanso ben e beba me so ene woni a ebe me no so se ade a enya bibia nhyewo abrabom se koyo ebia na ekoro no ebia na asisie ebia na ekatasehye ebia na ayantro bi apese wodie obi anhyew se menka nokore obi anhyew se padwumaden na yo ena obi anhyew eye wo timopo ena bama wafa brabo se de etie. You can live a happy and fulfilled life if you want to have it. You can live a destructive life if you want to have it. You can live anyhow as much as you make the choices of life. Timopo ho ye wada hodo mienu e wasane so ye ba ko benkum na ba ko nifa enye se osori na ye bibio ade ache mekwa adwuma menko mempe we mempe menum koko menum tea eye nioma egu wadwen post na wo semu an wa yi ba ko menware nsonyu medware nsohye many vegetables medi dokono enioma we nyina ewura wadwen mu ena wo ena be transe ahwe ne yema wo na wo de ofiti ya na afatimupo na wo de ye ne ope so ofatimupo a bisa wo se sabe susanso be na de be ba me so ne one be me so wa sori ne so wo de sede e sori a o susanso wo we die mu ene won ne ben wo ena se wo mu na nso na payi a eno so e wo nioma e baba wo so nia obe samu yi bia da bia da no
ɛwɔ nsunsuansoɔ me de mesra ka kyerɛ wo sɛ abrabɔ umuna na opa tabi awunya na oma wane gye nso na opa wunya na de ene sɛ obema wani agye na wanya abrabɔ wo de otan ebu a ɛba wo so ɛna wo de ɔdɔ nso bu a ɛyɛ ma wo na me de mesere sɛ wo de ɔdɔ bububra abrabɔ sɛ wo de abufuo agye ade a tɔra bi awunya saa so na wo de anegye so pa obenya na me de mesere sɛ wo de anegye ɛbɛpɛ sɛbe wo de nyansa kwan ɛpɛ nneɔma a wunya sɛbe wo fa akwasiafo akwan so a wunya na mo de mesere wo sɛ penyansa kwan na fa pɛ de awopɛ sɛbe wo de suahunu de ntiaseɛ ɛka bomu ɛyɛ de awoyɔ a wo fatimo po a nyina so ɛyɛ suahunu de ntiaseɛ so na de nyansa adware abrabɔ no obi anya yie nya obi ɛna obi adi nkan nya obi na wadi kan ne na wayɛ ne nyina so ɛyɛ timo po a wɔfaayɛ ɛsa nyansa suahunu de ntiaseɛ na muntu a wotuyɛ nia wadi mu abrabɔ ayɛ fɛ ɛyɛ nia wɔsɛ mu ɛde na abrabɔ yɔyɛ ya wo na ɔmama ya wo na ɔde hye obi a yɛ wo yɛ sɛ nipa na otimo po na mo wɔsɛ wo yɛ ɔmama ana wadi nkunim ɛntina hwɛ konkron sika sɛ sɛ wo sesa wadwene pro so ne ɔma wo sesa abrabɔ mu if you renew your mind you transform your life in other words if you renew your choices you transform your life so sakra ne ɔma wo sɛ mu yi da bia yɔ no a wo sakra abrabɔ ɛmfa baby a wote abusua ɛne de wo be bubra wo be ko onwuma so wo ne nkrofo ko dinkita ho timo poben ɛna ade pie ɛne wodo ahofama ahohyeso ana okofa baako no memmodi na wo pie a wo de ɛne pie na wo de ahofama epie na wo de wodo ne ahohyeso pie no behunu sɛ wabrabɔ nso so be wie peyo. So when you are leading life, go and face life with a happy feeling, good feeling. Go and face life with joy. Face life with a lot of self-control, and face life with a lot of wisdom, knowledge, and understanding. That tibiano, abrabo ebekoyi. Ahana me pese me jawo what I say. Na me the way jawo na me catch that say. Watching so mesa ba wonfie mu eno abedi nkomo. Na mada se ene dey wo fatimo po a ede nsuso papa bebre wo ne woni ebubra wo fatimo po ya dwumaden wo fatimo po aya ne safata wo fatimo po aya ne enam wodo pepepe yoso ne eho twa na eho te ne tre na ekwa so se fatimo po a wo fa enti no se de etie bia wabrabo ebekoyi aha na meja wo uma me na Adom TV dwumafo nyina ase efi camera sound na me na MCR for ne light ne floor manager ase krakra me da me producer Priscilla ase wo a wo hwe me so no wo ni onyamentina enya fide ni mfiri ha na badwamadwumade no ekoso anesa makra